ye wo menhia fikesi mu a ye hwe de ade no ebesi akọ me a me di dwumade hu chia me di ane na na sene akọchia ye yewura opemso enti hwe a na abom so hene ne di kan no na na musu mu hene ene himfu na woti na na pente ababukese ono so to aso himfu bebrebe bema amamse bema ose kojo bema ba kopɛ kumase bema no ono so edisu ono so besena ko tia me na na prekopɛ na dubiase hima ono so na makwadu yi adom otoso miensa Asante hima ono so na samre besena ko tena se wode na nimo nyam ko ta adwade na ji na ye fefefe na akwaside edi kan afi mu no ewura enso edi animu besena ko boa na dwade na kwaso fefefe edwadi a wo hwe ana wuti enka ye nyansapo ya to di se nyansapo nyame ya aduma kwase da bia bononsi a firi no nsia kɔ no we di TV a wo behu ye honom na edwadi e brɛ ye wa kire Asante amamre ne amane ye wa amamre ne amane bebre sebe ye kasa bebu a ya kan sɛ no ne empani nsɛm a sebe ya kan sɛ no ne nyina ye kire mfɛfɛfɛ wo honom ma wote ase de wonte ase no wo be busa ye be kire mu na wate ase yie enti said the empanifo kan ye no yese wo refuru krom hina ban ya we da odwaba ase saa ne ye kan na ebebu ebi ho na mabu ase no na ni nyina ye gusu a ye dwumadi nyina ye de bi fefam empanifo se ye na nanu musa no kan no mse wo koto kwase a nyame hwe oto be ba acho ebebu ne ye saa na te ye wo koto kwa ase a nyame hwe oto tire obo ho omupodi ye na nachi ombodi ye na nachi fefefe ombodi na ati pepefe enti na Asante ma na amakwadu yadom ohwe emoduafo a omodi animu na yewo nana yewo afia ewa ha yewo posia afia pokua brother wa hanom pokua saman ono so na boyem salapokua amecha me amecha wono so ka ho anti omopua na Asante ma odi asade bo adwade no ma adwade ne fefefe o trese no dia bodbo o trese Asanteman ye nyina ye dia wo suru no mra bo nyina ye dia anti samre ye na amakwa adu wade ba betia na wabetia yewura na fe won so betrase ade na nimo nyam abodumadi no ba fefefe Thank you, Adwa Prosa. Afi yawo as Belmenge. Kawra edina ofi disika eka wo. Afi the 2020 star omo da omayi bedwa. Anase edima sebi mo ano no. So how you feel say. Edima efesa omayi omo abode ho the bo and bambo. The Ghanaian Environmental Protection Agency, of the father of another bunch of war. Opemso oba betia no tinana makwadu na samre otutu tata anasa Asante mewura ne maame Asante hima na makwadu yadom to so miensa oba betia niura neti samre wo hwa adwumo no mai biti abambofo ene abrafo omo adwumo no biti obia ye na adwuma pepepe said Asanteman ebetumpon mesin dwumadie ya wuti enkan yefreni nyansapo me amidi hu tia me midin na wusu mampon hene one ne hema na o matena se mampon man hene one ne man hema na o matena se
samre omo so de omo ni monyama betai na kwasi ai nana patase ai nana frempon oye na Asante ma brempon nana asase nana Japan abebiu wono so na ekono ai ne ahemafo ne ahemaf na ona bokom na gogofu ni maame wono so eka ho bi ye me amase nana hia uhima nana amageman wono so eka ho bema ose kwadwo Asante hima na se bema ose kwadwo o Asante hine mam se he wono so eka ho se de America na moduafo ne moduafo eno di animu askanfo so oka ho asamre wa hye ne battery tuntuma na sika ekura no nana makwadu yi adom to so miensa Asante hima wono so na eba abechia ye mampani nana adoda nkwa akufuado o mampani ede ani die ma Asante amamre ne amane enti samre o mampani asore gina ne naso abra Asante hima eduru ai o mampani asore gina ne naso a oje ye nana makwadu yi adom Asante hima nana makwadu yi adom to so miensa oje ne nchi a enti o mampani wo de ne nsa onyam Asante hima nana makwadu yi adom to so miensa o mapeni amanesa so mane mo anti samre Asante man edi asa odi asa tesa Asanteman wone ne badia obia ne omumo mo hye omo de omuka se mpura na ebunu oka se ehia na esi oka se Asanteman ye na ye beda anti samre na Asante hima wabese abechia o mampeni wono so eko no akwatena se na wonso di Asante hima achi omukochi anana no made se foni bi so to aso omo so di na Asante mechi omo bechi mampani na ye fefe na na makwadu ya dom otoso me Asante hima watena se ama na hemfo otofo abrempon ene na ma hene obi ba bechi ohwe ahemfo no to aso omo chi acha fefe ebechi ewura na Asante hima anidie ni ahobrase kwan so etira Asante amamre ene Asante anidie ni bu ayewo de ma ye hima samre na achuma hima wa kire wie oko samre omotu aso ahemfo ne ahema afo no to aso omochi afefefe omochi afefefe na kwasi broni koko omoso eto aso omo betia omose omusua Asante amamre ne amane no de oto aso abetia bonimu ase de ani di am ye nana kire Asante amamre ne amane ayewo kire Asante tumi awo enti samre akwasi broni koko nso aba betia wohwe samre ya nana kromo na Asante ma chi ame nana esre so Asante ma chi ame hene be mo se kwadwo otumfo mam se he ta se hima ewo ho nana modwo ahene ono so wo ho ame kaza modwo ahene obinim se oye be ma oba na nso na kunwadi no sa na efre no Asante amamre ne amane ye kwa so nana modwo ahene ono so wo ha nana majiman ono so te ho no ma nana ahofade na afiyie pa nana de ahofade nana dubiase ono so ete obi ahemafo nana kokoben ono so wo ho na ahema kunwa soafo omo so wo ho bi omo nyina omo ti adwom fefefe omo bo amadwumadie na akoso fefefe na akwasi de kan sa na ye nana odaso nana ye boa ono so ewo ha nana What's that? Come on. Oshwe ede na usua ye na akwaside ye amamre ne amane na ye de bremo enti na nsapofo yaje ato ye ho so se ba bi amamre ne amane obia ye ba kofa ba na wasua na aboa ye ama Asanteman ne Ghana man atumpon enti na wohwe ade yase a ye mampani oba bi adofo efiri akirichiri ni pencheye omunyina bae
ɛde omani monyam bɛtɛ adwumadi ase yɛma mpani ɔba wɔtutu ne ntoma kama afrɛ ne sika ntoma kama ɛkyerɛ amammerɛ ne amanneɛ a yɛwɔ wohwɛ adɔfo ɛbaa yɛ obi ahofa ma afofadeɛ a wɔde baeɛ no na yɛ soronko koraa ɛkyerɛ asante amammerɛ ne amanneɛ a ɛwɔ asanteman ne Ghana man mu nti wo so ne yɛwusu ayɛ no hwɛ ne ka kyerɛ wo nua bi na wɔno so nka kyerɛ obi na wɔn ka kyerɛ n'adɔfo sɛ nyansapɔfoɔ yɛde biribi ɛba yɛwɔ nɔɔma pa pia yɛde agu kwan so a yɛde brɛ mo asante amammerɛ ne amanneɛ mpanimfoɔ se aboa bi adɔɔsa adeɛ a osua prɛko nti sɛ obi se biribi a kyɛn nyansapɔfoɔ a na yɛ ntorɔ na ɛnyɛ nokorɛ nyansapɔfoɔ yɛwɔ nɔɔma pia yɛde brɛ mo nti abrɛ bia monhwɛ so na monhwɛ nyansapɔ TV yɛwɔ nɔɔma bebree asante amammerɛ ne amanneɛ a yɛde brɛ mo